asem kro ye mu e wo sa mpotem ho anso are ho be ma bi ono nso seseye ya ye kasei odawusu adai na obaba ko uti be ma ba ko so bewu akwa we de ma me nko cheke kra seseye aso oda so te ase a na ye awurade adai ose na yire twempna wo da chi yo osusu se amanfo fa na yire enti sabe oba mia me ne wote na ma ye ho ade na obema ho kwanya ma be ma fofora fa wo de ene e bi meja ene meja wanya no da bi wanya no na yei wakotwe sekan ode ko yedai ode ko wo no asa agura mpani ampa ni nuane ampa ni namu a hey ode awo no ho ana ode awo ba no wa wogere ewurade se ye ya ye ka se wo hu se wa wogere ne sa no ene wo se kai mediewu enti ene yete sa de a me so mentena se sa ntokwa we ye beko afiri asase so akwa asamado ene ono nso de seka no ono nso de awo ne enya afidie so anka meka sa akwa agimi no de haya afidie so ndi okay wode wo ono nso wo sa no wo hu se wanhwe ya seka no entumi nkuno sani oba ne da ho ne de ge na wu wo penentem enti wo penentem na je sani ye wakohia ge ne wasamado ntem ene wo san akọ fa aduro ene wanno enti se ye abaya Rebecca apia ya wo no e wo dwunase no e ye bro no ba ko e wa abodom e wo Bekwai municipality mu Bekwai abodom asem na meken ge no de or respond to treatment na be ma no so nyame adom wawu ba bia wo da no enti so se de wo pen ntem no onya ntem ba bia wo da no we so ye go through enti eno na me pese me hwe se Bema no so da so tiase na ya dom so da so tiase na traffic na achi owu so da so tiase na so da so tiase na so da so tiase na enti mi wuramu wa ahoma ne so na makọ na napoku nchen na me na kobon komo afi Asante Bekwai abodom ene ne mpotamo enkanka ne dwunase ne akwa akobisa ne se anyanyam bia sa Rebecca Apia 38 years here ni kunu wo ne sekan no ono nso de sekan ni bi wo ne ho esan no mu adrogu so do abaya ne ho te sei e na brantie no enso e ho te sei na nyanyam bia sane wo kase wo susu se sebe abaya no e fa na chi no e wo kokochi no enti na ma ne yesa na so oba fa wachi a ada na wunya no nemom sebe sekan ena ade kwa akọwọ no eda wiei makura poku wada mawiei memwa hebru krobia na ya Asante josu hebru na ho ye de yankopon ya daroma menua me ho de na won so oba de daroma me twedie mu odin pa good ye de yankopon ya se eyi o take fo so mo ho ye yankopon ya dom eyi owura yi a ono na ne yire ne Rebecca Apia 38 years wadwuna si sebe dia pa na be hakwabrane no obetwe se kanea wo ne yira wo ne ho na sebe osan no madrogu so adan na wo na wadi asem na chi wanya abotre nso ma ho na awie chire yemu na yehunu se ne asem ne ti ankasa mini akrobia na ya Asante me da wase ma memfa enchia emma otel kabusuafo nyina ne atiefo nyina awie nana ganifo si edu amanfo so ani aka ya anom menim se obekai adwuna se kronwa mire bi a emaya mienu bi ko ntokwa edu amanfo so ani aka ya anom nokre ba ko diskan wo ba ko ema woto ananam wonse do menim se asem kron mi akro ya nam kofa bae nokre ai ebina enka enura enka esie no minia ababa wa Rebecca Apia oni ni kru no atena mfia dionu omo wo mamu makoma miensa na sene na ubusa se edien pa na beka kwabrane a sabi na yira one ne da sore obatwe se kan se ode wo ne kuno mini asem nche mu nyina nie be ma no be se emfia duanu omotena ye no obren beka se suspicion or suspicious
o suspect oba no say oba no pie bia obi kore oba no be pie bia wa ma fie ntem bia no obi awe no enti saa de na hye be ma ne tirimu a besinde na minia oba no so ye oba a obo ne ho moden onya akwadwero esan se enkwara ofie enti e wo se obo moden na da bia no nkwara no nsakoye dey o ma no enti adwuna se ho no eya abodom dwuna se kron mu no onu aduane esan se ho no ye galamse tawa enipa ye dey e wo ho galamse fo wo ho enti onu aduane aton no utie ekron mu nso a na aduane nso ensofom odi besi ho no na asa no osa akofa fofraba na bema kroya nso na eboa no obra so tete aduane no obre mpo a bema no koje eboa no e wa aduane tete animu na unim se kobia bekwai eda ye dididwa e ukwada enti ukwada bia oba no ba bekwai no abedidwa se na be ya obetim dia ye aduane ma manfa dey ato adie enti se ne nioma sa na oba bekwai a kobia wow de fo ni kan kokotro kwan se ne sitie na sa ye ukwada eye market day wa hwa ka ho ese na besi asi ka ho be ye den pa edakro anya ukwada anya market day no kra no se wo peka afri kokotro aba be kwai edin ka ho den enti se oba ne be di dwa na wo che kakra bi no kodu fie se kim yawe no aw akodi ne ho atie fo mfa ncheme wa kwa mu obi akofa no sebe obi afa no enti aya ntokwa ya mampenifo atena so aja oba odo ni kuno oba endai na waji atum na wa mene na waji atum na wa mene enti saa semwe agwo ho no mu akrobia eno na enura oba no wanu aduane awie wodi abesi krom o tete ama manfo beto wabre be ma na ba beboa no na obi ehu de esi ye misunderstanding ba omumienu entem be ma na twense kan ya oba na mfetwo ne nso nyina na eyi agu famu bra watu oba ne nso na agu fam na unim osa ma sika no so biem se nka osa de atia so na san kwa wie ne kura ana oba ne nya akukuduro no yire be ma no yire ne nsa na sika ne kura mu no no tia mu obra nsoro ne epie ba no nya akukuduro yire no so ma ne mfa second one entia so yire no pampe no tia mu amanfo bae no beje sika ne free be ma ne nsam ene no omo bo kire hiriri ne be kwa hospital kopia mami mo be kwa hospital emergency room ho no mami mo maba so pa okay ya doctor fo mu gina oba ne so no Rebecca so no mami mo maba so ma ya de enne ya oba ne eda so ti ase no abasbo nam de ma omo so ma ya adwuma son pa hia se ebo maba so na kobia mi free ho no na me ka se nka be ma de wanya akugudu ayese no enka gina hoi so wakudo so wo be ma wo wie ya onu so ma sika so onu so ne mfe cho o kune ho na nim de jame be ye wadi sika ne wo no onu so ne nsu no pie ni nyina no wangu edi na be ya ne se ko be am se so ye kwani ho pa enti enu na omde shimfuo no so unim bidin minimum so ye mobia and yes efre bi se gramozone se karatios karat karat and you come karati so and you bo se kan kurindi ne karat be kono and wonum karat no so ko twa karat e won yam se ne yam no nade ne ho se de yo enu so enkono wa wone ho se kan asan no madubone se tede no wote ho wangu okay
Any say Ochari and Bohi, no, the kind of year hospital. Kobia, because no much in Rona one, Karatano, as and Nadia 1 year more sense, and Pentuana 1 year, Diana 1 year, Karate, and no much, Damians. Oh, some no Casadia, Demano, Miko, no one, Nanny Crawante. Oh, Nanny Crawante, Name Obano, dear. None who ye, Utiminia day, enemy Casaye. Nacrobia meaning, sir, a table be a simple pa, Bania day. A kaye, and come on, dear. This is a voice now you're ready, and come up as a bonnet here for near air Kosovo, Nicrunentem over the past 20 good years in the Akoswamuntem. Okay, ansana mebone no nana nyabotre kakra na yenye analysis of sasemwe bagina so etiefo ne adofo amutiem yi momra Facebook ana YouTube ne so na enawia yi enkomo a ye boi muadama momfa mu ani krotua wisi emra mesembi bema sebe one oba tena mfinhia aduonu ne akiri woni wo ba kura mamumiensa na setede eda so hye ni tirimu sese ne yiri pia bonten a amanfo kofa no wanya no na emom wakwa akwo ba ne sekan wono nso wawo ne hubie na wasan akonom aduro esan de apeso no owura no ne mfonyine nie oba Facebook ne so ana YouTube ne so a ebra owura no eda ayaresabia ho na dokotafo ejina ne so no ene saa bia wi okay emfonyini da so yi na napokuma memusa wo se babia be manu di saa wudi semwo no eya abonten anase edan mu ene onya akokoduro ye oba ne saa de no topia akasakasa no esiwo abonten enti akasakasa ni mu ana de wom kopie fie enti fie medikan ka se oba no oton nioma wonu aduane ton ba aduane kro na onu ane de kro bia mintimi nka se wonu ampesie se wonu jollof se wonu anwamo se wonu awache ba ira ampesie na menka ampesie body ampesie ndie mintimi nka e wonu aduane ton enti to le bi na obra be ma ne yedai ekoboa no on se dika ka se kokotro ejina se empatamu hono no galamse town pa ene kobia me se ene yi se okona ko hu nipa dom a ewo hono mo a anya sam ketwa enti on begina duane ho a se obi a meboa wa hwekura on bebu nana nei wada mebru wutietie mu no di amanfo keka onom se adai be mai wakwa akoto so sesebe obi fa ne yere pen wako hunu bi owa dansie titrenti a da woni oba ne ko se wo fa na chi a we de wako akọ ne sekan ya na ko bia me da se sa asemu a ubusa mi sa asem kronwa na mbusa oba no busa oba no se maami e embenifo se ansa na menkansu besi ntrase no le wodi asase aka kire no no kre enti wunya sure se be ma na hunu bibi wo ho enti na ebia oyesei oba na se da niura mintimi nya saade no wo be ma me na wo memu miensa mintimi nya saade no da mintimi nya saade no da no me kura na ye me ngwangwampo se be ma me no atena afia duonu na da bia no saade we ewo wutrim be kwa adwadie enya ketwa uwie kura no a ukwada no enipa efri kokotro kwano yaw eni mpatam obedi dwa no bebebe enti wan kantimu a ka kura no ahia onya bi ma enti aye me nwanwa se da bia no be ma no sei no oka sei no ofeso de ye me bintumi nya saade no oba na sem na me kan yo okay enti so ntumi nya saade no asem no akwa abusuanim ye ka na yaye enkwada ninti montna enkwada ninti montna oba no ne yaman hye no se bi ebeduru da bi ama be ma na di ne saabo ne wei wa nsusu menua ohwe asem a wo akan na akai masem bi ewo anwona
obuase anguna be man timi fasi kan bas meku na kopia busuafo anim o nkwara ni nti jai ni aka no agya no atena ho na be man na twese kan na akobo busuam o nkwara ni nti na ote ho na dako be man twese kan no oye oba ntse de ye o pa no no a krobia pa no na ye twitwa no ya na hye wrobe mu a utobi kofie no sa na oye oba no aw enti krobia enkwara ni nti da bia ya kan kwara ni nti no eno no be ma no utietie na se kakra no ono mo anka se neamafo ne omai yi eni nu bone nka ye no oyebi na bia wakoye ne bofa ni trimu ma wonya asa nkwase akokoduro no e de be ye sa de no krobia eno momu de se meka se obi bie na no eka bibi sa de a na mabere nyame na even po be ma na nkasa na nka me pese nka menya no na nka me nkasa nso krobia be ma no wante nani sani oda hoi de efisa mu ne beto kwa wante nani mpo no wahu se na busuafo eni anase baby oda no kwa hospital ana oda mo kire onya te nani sani oda hoi de ehu pa o sani wasi atwa karat won yem no ehu sani oda sa gina so ma me pa mo chew ababa ono na ni kunu aye ne saade we Rebecca no awura ne nso enie fadia wate nani na no wate nani fadia wate nani aha awura no nie oba de achia me dinkan kyerɛkyerɛ sɛne be ma ne te ansa na masa de oba na ba fa be ma ne to so ansa be ma na wo ne yere sekan no na wono nso awo ne ho asan no maduro no kyerɛkyerɛ sɛne wote ansa on the hospital bed akra etiefo mo amuti a muntimi nko Facebook no mo Facebook ayidi a muntumrika na monko he live na oda ho mi hu se krachi bi eda yade empadua so empa no so na woda so na ensuo esisi ne nsa so bonkum ne nifa ne nyina na bibi so hye ne hwenim de ya na oxygenation so hye ne hwenim na woda ho na woda ya na ne tiri momu de wachia no ede ahwe ne nsa enifa no ho honom na woda na de kata no ho na abrante no wayi ne ti no kama na wagya abodwese na abodwese no wa shepu no de yetete ho afiri ne sunchemu a ebe fa na abodwase na yate na no nwi ne bi no honom bibi saa yie ne bi na wayi a saa bi de woda honom a wonde woda ho haja woda ho okay afei ababa wa ono na ni kunu no esusu se sebe ofa na chi enu nti wakɔwɔ ne sekan no awura ne nso mfonyini ene da so no afei wɔbɔ kyerɛkyerɛ no nso ma awura bi nso sɛ wɔda so wɔno nso ɛda hɔ no mo saa na ahoma korɔ no a bi hyehyɛ ne kunu hwenem no wɔno nso so ebi hyɛ ne hwenem na we die n'ani nate na waba n'anum kakra na ɛgyerɛ ɛda ne sim ɛso ɛne fam ɛsa so ɛwɔ hɔ no mo ɛna n'anima ɛna ne tirinwi no wabɔ no deɛ ɛkyekyere sisi ya no a wɔn de ayi bubomu ne bi no emfrawase bubomu sɛnea ya na wɔn taa yɛ ma nkwadaa na ekɔ school paa no saa style ne bi ɛno na mbohunu ɛna wɔbɔ na kɛseɛ na wɔde saa deɛ ne bi abubomu ɛna wɔda hɔ nom a wate n'ani ɛna wɔda ayɛ ya saa ɛna wɔhwɛ m'anim na waba n'anim de ne se no ɛsoro ne fam no nyinaa wohunu gyerɛ no ɛne ne kɛtrɛ m'ani nyinaa okay enti ɔba akɔkɔ a wɔda so yi ɛna ne kunu sɛ okɔdwa ɛwɔ Bekwai bia sɛbe okofa na chi enu nti wakɔwɔ no saa se kan ya akɔfa saa nsɛmu yabai mo amwo Facebook ene YouTube ne de nana poku ene ne bonkomo enti video ne toso na afei motie awura no ɔno ankasa na no disɛm a ɔde to yɛ nim me kono ne tiriti me bad onne me kasabia atletin me kun me use me kuma kun me ba ba shi nkara na najo na me dukla police station inja samra kwa da so no me si okope guda tuwa hene bi wona isi bi still de waya ni waya na me ko hene no ko ba na man se
Still now, the oil and threatening the other man. But see me Janos, the oil treating me when I Janos, become a common. And what he ended the share neck. Said what back can someone on that, that's yesterday. And never see a hinny about them. But I had a year. Domination a year piano. To me, yeah, piano. Meaning, you know, I'm watching. To me, I'm saying, I'm a couple. Shafana man is way and so man. To be our baby, I walk I want to. See, me call and I feel no demand also. Me call her no more, membership, fly miss. I don't know what me coof. And over by to buy not pay to me more. And was if I'm empty to me. No, a jay and not a tail. I'm a soon to Tiamo. And he come in. Na yesa me deko enso na me ndwala ye na mkache me papa ni se oni kan fa bia na nko abontie ma me na me dwala ya ba e na mba no so a no no deko ti me sisi enso me ko dwala e na oba ye no wase wona wo se wo be wona ase wo jame na wo se wo jame tu wo jame si be yi me ne ma de ya ne me ya me yi me ne ma e no start so obobo ne ne ma me enso ntoma na ne bom mu na ma ko dwala ye baba to upie be gate ni pie o saba ye no be gina me chese wu su wi ja me ti wo ka sa na me na so we de sekai no na fa wo me yem na me sinti kwa me woku na me yem ade ni bi o yem ade pie ena me board na ko sa de wo me bi ena me yele no nti me board na no a me pie na ni ba ho na okunu nso ye de no nso beda me nim hwas me de ye de me ti me nim de asi wo mate se yese ode wo sika ne wo yem no an okunu no ko no nso okunu ho bi what be visa me tefi na wo no de ye wese ye wona ni se wukumi ye ya okunu bi kuma no onne me kasabia yes wadi kan ka se wukumi ka asem ka police station be ha ko ayi abodom bi headquarters Bekwai sewaba nti wono wadi kan ka se obekunu akunu ya mama ko yesa case ato be 2 months ni ama me ko sa to am police station be boro me bo police station me pacha na sema tese yese o wi o ho enti na o yese obekunu me pacha obi currency da enu nti me obudu me nuya enso na me se me nya sanfo so maka chense me ma ne ti se ma ye sa wo ne chi ya bo so mo no nkume ndi se nei se wu a ho ana eku me ku na eku me ti ade asambe na wo ka ade trafo 102.9 FM asama me ka chutu me nya bone me ku na me fuma ne da fa ne chi da na adwene na ye ne sa ma wo sen ya wo me yensa me wale ye di sen ye wale ye me den tena ye di ache ba ya wale ye di 4 years ni esa mo twemp na che ye twemp na be 20 years na me school ta mo years me nenu so tena ye me ni be me no kwa na be ma me na che in fact chi nso da ba wo no si ye si a me ma ye primeni me di ja ndi jano so amedi eye ememe dwedi me da bodo kokora so enti me ba say price no ni fere wo mo bisa o mo nso ebusa me ebi ya price no ya teso du to ato sei ti me ne me ma no efere me a o se me mpana no wo mo even enti kura me jae bodo no ma say ti na wo fa koma me oko 2 times so de ka me ba e na me ka kire wo say zeti ya no ya bom so na okra ka se eni sanity amenya ma de na ma me kwai na me ya me de ko enso se bia makra no me kwa me we me ma na we ma me ba ska me de beba wo na me ma wo kan na wo de esie na me de ama me de wudi na ato so se de wo na wo enso se me kwa me ya fo ka me ko me kokora no abeso ma hwe ni mo se yeah. Well, now, yeah, was we ordered. Hey, Edinio. Okay, enti ababa wa Rebecca. Sabe, or nonna, Nikunu,
aye no saade no enkomoba Nana Poku yeda sepa Rebecca Pia enkomo a odne koboye ewo ne yade mpaso ewo Bekwai ibina yabo ama mwatie bie no ensam no akọ abusuanimu kwa meku na mekume hono edoso mempo ekodu post station otoa ni kojin jamono sa wodi asem no akọ post station ene se otete ne mo a akọ de se ye na awura no dabi metwe ono a de na ba besi ha na mabusa no se ebra kakraba ne nsam because oba utumi tuto gold edekọ kwa so de sebe kakra wo nsam osan eno amoton galamsey town so de aduane de woto kakra wo nsam na ebu a wo ma wukunu na etesen hwe enipa sebe eka yensu ene yemban ho se kakra nya ba bedi ensem ba be hye yembotomu a eho ne ye kire yakra kyesem enti awura no nyame yadom a dabi metwe no nam de daba ha na ma bebusa nsa asem no okay enti asem no se ne asie no ba mfanyini no afidie de so a eda so ya ye dane one be ma ni nyina da so enti unya bi hwe ya ubenya bi ahwe ewo ho mo na ne dane na mame na afa me ma oba ade akia me sima no mienum yensa bi ewo sa case we ho obo akra ya na nyame ase na ye nchia ye tiefu na ye ma abusun a o mo ade hye afiri mu nyina nso so yakọ efise enyemre ja pa ne santi no akra yenhwe se obey senia na no asem a wo kan se watata na mekum ho waye premani ne santi mekum ho oba ne se ne megao na akomba impania ne bize de aduru ahenimu no na enura na nka yeda wo senka wo hene frasem no hwe se obetuma asiesie se wontimi nsiesie ene se enura no na wakọ na wakuku no na mema yentie se bema wo yire ebo adwaman na se wo kye no na ope wade a kawano tum na fa wade eno sa ayemoso se wo pe wade a emoso ebra obebie wanu a obebo so se kemu no amanfo a won chenchan no be hya ase nipa sumasi ni afa na yire no nipa sumasi ni afa na yire no enti sa wo pe no de a memmoso na mom se ompe no so agina so na fa jano na wonko ne baabi efiri se adwaman ko a ene se wujai wo ba ye musa sumsika ye jai no so onko because of say wabo adwaman enti eno de wo ho kwan se wujai no emfantoa no ena meyire bo adwaman ena meyire bo adwaman wa bra wonso wundimi nya no oba adwamanfo no se wo kwa ma wo ho atowo a wo ha one sei oba wo ye dwamanfo osori ya obo adwaman obetimi akofa yade abeche wo obetimi akonyem abehye wo nyame adom we de wo wa nyaade no wo yakase sum no ono ase ane meko oba pe wo mpo na adan no ose wo mpe wo wafra wo yire no wage so se yaadwo ene da sei no ose kana mete sa no wafra wo yire na wage so yaadwo mpo na da sei no ose ka na mete akosie ose ka na mete wage so yaadwo mpo na sei obai wei wo se ompel wa ususu se ompel wo di wo bo adwaman ose wo kwa jai no mane kwa we kum endi se onipa ifiri so akwa amane nkwai afei se ekodura himfie na se wokodura himfie akoka wasem no so koka na asem se ye no kura se wo bo adwaman a ye beje sika ana se nwan e de amaw ye beje ayefre e de amaw wo ha woni sei na mema ye mfa ya no kwa enkeka na be se obi wi meyiro obi yi meyiro wo yes akura wuntimi nche no ka wano tumu a dako obeche no na wanya adanse atrodo agina so na ade akoba abusuafo enye kum na wako wone sekan
so wuja wa obedam mumienu so muwu ankwada no wadwen kwada na mumienu muja wo mo akoi eze okum obe ya nkwada miensa na so okum ho moti ase mpo na da sei na mubewu endi sa adwen na wo mema bitirim se meyire bo adwaman meku no meyire ese meku no no o mpe na ja na ope ne so aka wano tum na to na ho saa enkoye ne a esumasi akwakoye bi asabre se won die se wowu na mpe no se wowu traffic na achi no se wo ban so ne tire adwekwan mu se ni plane ni so aba land force landing yo ya da akwa we ya wono awo ne ho se kai wasan no maduro se wo ped fast no da so tiase menim di wowu twen ana wowu ne ko no wowu amfa ebia emso wowu amfa ne ko no ekoye miss call ba ebia obefa enke wowu fa nkeye wakwa bema no so wonya bema fon sa o said o da no timu so ye nice guy ya say in case o pe oba fofora obenya bie minim ni entira amana basa em so no ane kondo wo say enka obekọ to enka betimi anko muntutu ayi nim firi ni hwenim nanka de omu ye bia omu nyan nanka wona ho nanka wonko because o ja ne kwan preko debi senya na bi asem na oba de okay asem na okay enyama no ade yi oda yaresabia ye de ade na sisidi so sebe ya ebetumi ayama na nyankwa na ye tutu afide so sa ade so ono ase tio ono ase opese wo ni wo wu ntem enye se wo delay o we ehu onim so oba ne nso awu nti na ma ne konomoi na ne se ne na no ano no so ono so anom sesesi ge na angu enti ono nso nya. Great. The new GoDaddy Arrow has AI marketing tools to help small businesses. Say Obama ewura we asa be wa no na se wa nwa no so ade na be sa si okay endi wo kokura wani ehu ade bi anya otai okay tibi de ke betumi an go muntutu ayi ne firi ne hwenim na ne botaye se ode kọ no enka wonko owu onso se wonya ne kọ no afa ne kọ no na wo bre okay mate ai akwa bi asem wo kan se adana krobia wo ma om ko pie so ko fa aga de kwa yaresabia na nka eso mo ye ne financial star patch of hey fraso de no eno nso sesei wa ho asesa de no etwam ba sesei ese ka ne ho saa de wei aware mu kum no sori pa mrebi ene kokoto jo ba sesei no ese ka ne ho eno nso akwada 50 17 years ena ne papa o ena esu ne banya na papa ne dan na die nti akwada ni hu se ensamo a me papa ekekan manhwe ya onyame maame a obeku no ena ode ko to school headmaster anim school a okọ ne headmaster afre papa yi o matnase akasa ohu okọkọta ye fradie bi your demeanor sane obeye wo ho akasa no judge kura tumi se ade na wo ye no wanu ho ana se ahomaso wo mu enti wunu ho enti sane papa ne ye no na headmaster hu se sane aye die asumduaba enu ojaye se na stra adwombode wa akwadi trim muntie maame no ne manada kwabenane akofa mpetro edi akotwa akuras ekrokitwa mudan no wodi atwa ho ahia apa manchesi wom wodi atum na maame no ada wonam no wo se mehye no sorry ye bo pitri sorry ye pe na ne manketo ano obatan wo wuragye ni mu no ayi akwada no na koto abonten no wuragye ni mu no ayi akwada no na koto abonten se wo yi na panyini 17 years oba on de neja na trap na hye wankona ti on de no ye ne ho hwie nyeye maame ni pie ya no wode vimba ene twa ne hweye sabre na adofo abem ye kohwe ya akwada 17 years oba na ono sense ye tie ne papa nkomodie hu se ne papa nya ne maame obeku no ono momu ahye onu momu ahye ena anadwo no papa ye na dwen se odwane afri fina so ho eno so ye nsuo so fina no ye nsuo ayese wuro so anatano so baabi asoso taka ho no ya ejina te se ofe so saa na tie enti papa no so no de wadi awu no amanfo born a luta wo ho no
and walk say nka wadwane dadaada na oye na adwen se wotwa ubetwa asuo fnane nso ansa na wadwane na nsuo na yiri hide techre woye no ho hwienye ye enti nsuo na yiri ni nti na ama na gina ho ama ade ache nanim na om se ne yesa ade ache ode a asuo ye da sie buru owura de ebe wo nso ye ne style wo ho ye ne style wo ha ze odon so wanya owo ko na posifo ba ya omba be fa nti so obi ka se fna so style ya sa asem no dio flex chei mehu se grandpa makomu aba na osena na krobia enti sa de wei ebetumi aye wodo wonne oba betena mfie aduonu ni akire wa awadiem na sabe wo be ni sei enti nkwada no hwan na ebehwe won se wonom da so ye yongo a dia na ekosui eja kwa me na bram mienu na me da se yen che tifo nya yen che amamponfo nso asante mampon yes yen che ma menchia papa ro ba bia nu ekohia aye no Karikoma. Your friend Jose. Karikoma Sports. Mami confirm. Karikoma. Me kaini dini fa. Okay, oh. Karikoma. Yeah. Karikoma. Osaya na nama mpo hine driver. Yes. Enti Karikoma. Yes. Opanyini no. Nene why. Ona medium nim se mami no me sure say na yiro. O de kan say ne mami na o serve wo ho no. Enti Karikoma Sport. Yeah, wa Asante Mampon. And now we Karikoma, a very good afternoon to you. Nana, I remember we in the first place. I said one day handcuff and one handcuff. Or that hospital bed. Yes. The nipe we all say handcuff. Yes, Cote d'Ivoire. Udi bone na se uwa. Na se jeluwa. Okwa ya usema no amana no ya handcuff no. Ya difunu ne she amene ya handcuff no. Ye kosie wo no. Nana. Wow. Cote d'Ivoire ya o. So udi bone na ye jelu na want to ntwa ye sentence na wie na uwa kosie wa ya handcuff amana no. Yes. Wow. A chese akwa wudini. Bema we nana on pebre. Oba ne hwe no. Ti oba ne statement no. Ti o tie ko se nana mo se ye wi ne se o se obeja me a. Ye bema ba yi ni nyoma. Da bi so oba no so na oti. O se onya adwumanti. Se oba ne ko abonti ne se o ye adwuma na adwini bu ni fo se oba yi hwe mi die. Ma hwe ya obi be yo tiri refri bi sem. I don't know because so about how we hear na so we adwuma anapa no water na ko tetemu what so na mo tutu do biam so you ko adwuma oba ye ono mo tutu gold no e di gold na ma say je oba no tutu amoka o ko kon so mienu ba ya waboka no wa say bra de no hwe aboma sika na he sika be he de ja na me am ko e ma de wodi udi bu na say e de atoso company name ni ya wuwa gaza udi wa wutwu nkunu no e ya udi ana de company ni enso nti oba ni munyamfo wo hye oni kuna ni munyam se wo beba na wonya adwuma wo pa yemfo yemma ye nkofonko wonya adwuma odidi ni ntino na beba wa tete 55 wo da wei me se e wo se omo hankofo no bed ni so ko ye ne nani ti se wo ro dwane ebe chene wei se ne niti se na se wo dwane ebe chene wei odini prekuro ne be so de adwane dwane wo de ko manani ntire nti yemma police for no hankofo no na bema wo ire ko police station ko lodi complain wo di na chese akopono ade wodo fun be no woni se se oba ni free ni se wonnya oba ma ni titi ni mani ni biem sabi na ka fan boy se oda oba se oja o ha no sen fan boy ya oda we oba se oja o ha pa ni sen shabo ye shataba no mu ni yes wa wo ye ni jentia ade na shataba do wa ede na masa obenya asem na court apa wo minine tabanda mo be go beauty competition ave babjo shatabando versus ejakwame yes no se mai ade okay we farm mai we uta ho so we adwuma na adwuma na de man be brew na ye cha na 5:1 kra na se wokotra oba we nwanya oba na hwe wa ade nti oba na se oja okokun oba so na bose metete me mo se ma mentete ma o se teji no o tete mu ni wie ya o de se ka woni yem bema o pebrenka we se na be o di oba no kwa me abusuafo no so hu kra mo nkyene saman no okay na saman de be da ache no Cote d'Ivoire star ni bi okay mate eja kwa me ono nso ede no kobina kese
wo Facebook ne so osena na krobia this is too cold dear cranny nana ya April and was yakra I wish every person will be our abusive marriage and our relationship mu so bedin kanye tu anamo wansa na yekono hwe bema sa woni oba te na oba ne nsem ye esne wo a sabe se o pa de afri oba ho a ye de akrokro hwe ye de akrokro I'm telling you nanko oba bi betumi abie nano akase me de me kunu obo me kra na owie no okrokro me a ene awade so ha wo de wati o does it make sense to you eto adwene mu se oba no beka se wapo me awie no okrokro me a na ye do aso enti oba epa akrokro se o pa de free oba nchen na okrokro no mani hunu se oye ohema ono nso bema wadi ade kro na wo pe no ode bema wo emfa ho ne kwane esese wo fa so se mpo ni dwesika ne esese wo bom tokro esese wo boka enam akrokro a wo de akrokro ni nti muntie oba woni ni kura nya asem baby ana asem na duru no na dia wade gyaye awade na kogubuo so egu ene mpani ni ba mu yesi nkonwa ba man di dwato aba muntie o na oba yi se enya hwe die mikunu aye no eye miya mikunu empanyini se ene yesese ye gem patama o ententem na no oba no ye nya se 10 million omse bema kofabra na ba mi akofa 10 million muntie o no de ama oba ne se yempata oba na je yenko be ma ni play ne cars ye be ma ni di ne one ne yire ne nkomo no kama onu mu di won ho nkomo kama afa dako be ma edi ne se sum na no ene ote ho di ene oba ne tifufu aseka na obisa miwura na den show endei miwura no asesa ewa awadiem senko ba bie na no frɛ ni kunu ni wura da bia anke be ringe bell di akere na dwen se be ma no aniniti mi wura tetefo no saa na ne ye ka no mi wura me ma me amranta wo frɛ ni kunu nkomo wo frɛ no mi wura muntie o mi wura no no so agye no so ma wura ada na kwabra ne wote wa wodo nsa sumu ano ɔse wa ni tua na no sesika mpanyimfo ye ma me de pata wei eye Dr. Mankwa sika bi ode ma me se me mfa nto ho ena eba saa no me yi ya me de ma o sese Dr. Mankwa nso hia ni sika no eno na atoma dwendwe o se show we nti na o dwendwen so wo manimu o sori wura adem ho no akoyi 10 million dia brentru me wura age na fakuti krokro ba no se bi won nsam a kwabrane wo na odi so ye fa dwumbo ne nhye tim hwe the moment da bia wo ka wayo wuti say yo me beti we se wo ya me yire wo ya me mpena wo ya me girlfriend na da bia wo sibitiri so na na kro bia wayo kire se aba be toma dwene ni mitiri mu se menye yempo wo se maye ene me ye enti wo ya wo yire saa no onye yempo na wo se wa ye ene obeye kwabrane se wo krokro ba se wo kodi boni wo wachi a wo suro ne yam hyehye no me kwa akoye yenkuno te se de akwa wo yakwa akoye asem wasi enti yenhwe yenhu yie kunadu Bartolomeo osana na yakro bia Asante eneme